Two for Tankers, can't Tankers, say what you want, Sakacha, no, now my aunt and Cassa. What took Nanantam? I was saying, and then so you could pay mu a year court, Kumasi court 5. In a year, Daddy Lumba, new workings and summer, we say a chogui. And no, and then so the year sign could pay mu or court. Yebekaya, a year Tuesday, 28, you know, and our court, a share say. Go to a seminal, I should die at the Abasha and ne. Now, and no, now I was saying, cut a bin and who be here, say a year. Yeah, my man, Kusia say, why ever call a German embassy now, or translated from Dutch. At the above bro for Cassam Senebeya court, and a busia penny, a lawyers no, a binya and tiasie a woman. Now, I was young a seminal echo twisty a year court. After said, court proceedings no a baby, and now ye can say. Abusiano ebesi from na near woman or money action. A halape and a ye mame and nestina fosu. Daddy Lumba, Ninia ba penny. Or no, what Jejina said no. Niniani woo no. I was say, who the cause of death no. And sana ye bay ye na. Ya no. Abusian a hona and our can ye. Utum fontam cassia, the greatest oath a war a santimano or can't edigu a ye abusian pennies. Number at that very moment, na abusia panyin ho asase apu. If you say santam ne de ye kan, na say wu say anibre ana aba. Kan kotoko hene tam kese a, na say eye anibre. Ho na abusia panyin eyi fum wan to me amfa ammoso. Na after say ntam kese no ekowie no yinya kwan ne lawyer no eka me ma me akusa sewa ne lawyer kusiapia yinya kwan ne no edi nkomo essence ne ani papa shi edi nkomo ani mpo no ye papa adoma konya me chese mu betie Lumba ne nyum ni bia o kan wo mu se so owu a ye papa adoma konya me che ana enhwe na ontutu na chi ye mo mma na chi enye basa na ye papa ejinam court akoniaba mpo no ye kopie ye otumfo brempon na bu abasa ahemfie enam tumfo ntam kase na ebepie mu nti no eni kan se dedua echi ye abusuapan nti na wo se ye bohwi ekọ ye otumfo brempon na bu abasa ahemfie na ye kọje nchiremu efri na ho na mpo no ne abusua no what is next after ntam kase no na bu abasa so e kan se bebre mpo no e kan se Edwada ohia abusuan panyini ewo na himfie empo so da ne yire so kra na ewo se obedu ahimfie ho abusuan yenko hwe from anopa no lawyer kusine papashi ne abusuanfo eba ene after court proceedings no near court so to nanabu abasa ahimfie ho yenko hwe bra Papashi, good morning. Fine morning. Na ene ye koni sen. E kono Yesu Kristo din. Te ene de na mo be no court poti. Ene ne eda judge ne share say ye be ko asem na ankasa so. Eye who is the widow. Okay. Ene na judge ba ko kasa na ye hu de oye widow freni but ye nwie ni ne nti na ne kwa ko opi case ni chosanity Bibi sa oza so am so the case for us about court. Oh ye ba court no na lawyer Apostle Samuel Kusu Another I can Everyone tomato away. Tomato.
Ɔsi court ohwehwɛ mu sɛ Akosua Sɛwa ayɛ entitled to agyapadeɛ. Ɛna court Ɛna kɔ sɛ yɛ amɛka agyapadeɛ sɛ mo. the court abɔ ne nsɛm na gu sɛ Ɛhɔ no deɛ court sɛ ɔmfa nyɛ adwuma. nti na sɛ ɛnɛ no mo nsɛm a mode to court n'anim no court no agye atom a mɔhwɛ anim no Pɛpɛɛpɛ. bɛyɛ meda sɛ wei ama wo Akusia da ase bebree. Deɛ yɛ deɛ. anya nkurasɛ bi Oh, sɛ Awurade yɛ wahyɛ nnwuma papa ase no ɔde kɔ awie papa. Awurade ahyɛ nnwuma papa ase na ɔde kɔ awie papa. Sɛ Nyankopɔn yɛ pɛpɛɛpɛ yɛ Nyankopɔn. Ɛna biribi bi a ɛwɔ ahyɛ aseɛ no sɛdeɛ mpanimfoɔ kan no ɛwɔ awieɛ. Nti ɛnɛ no biribi bi a ɛda ne kwan mu pɛpɛɛpɛ. Afei law anaasɛ mmara constitution ɛna judge no ɔde yɛ adwuma. Ɛnyɛ hearsay ana how I feel. Nti ɔde biribi bi atoto pɛpɛɛpɛ. mimisa sɛ ɛfiri day one na wobaa court yi bɛsi nnɛ deɛ wabɛte afiri court yi ɛmu deɛ he ne hyɛ wo nkuran sɛ ɔko a woko no nkurumdie bɛba Oh, ɛnyɛ me na meko. Awurade sɛ ɔko no nyɛ meko na ɔbɛko ama yɛn. Nti Awurade Nyankopɔn na ɛko ama Mama Akosua Sɛwa afosu. Na wako ama awarefoɔ ɛne akunafoɔ bi a wɔn so afesi such a challenge in their married homes. Nti Awurade na ɛko no ma wɔn nyɛ me na meko. ɛyɛ wo nwanwa sɛ the other party nso claim sɛ ɔyɛ yere anaa Well, obi bia wɔ ne tɛkyerɛma. Ya de ɔpɛ na ɔbɛka. Nti ɛnyɛ me nwanwa. Fi sɛ Bible ma me te ase sɛ end time and last days. Nipa bɛfrɛ ɛnokorɛ sɛ ɛyɛ ɛdɛn nkontompo. Na wɔn afrɛ nkontompo sɛ ɛyɛ ɛnokorɛ. Nti obi claim sɛ ɔyɛ ɛyere anaa ekunu a ɛnyɛ me nwanwa. Wɔsi ɛnam sɛ mumu yɛ bɛdɔɔso ne nti no. Nipa no bebree kwakora adɔ ano bɛdwo. So when say obi yɛ bɔne na bɔne bi cause ne nipa support bɔne evil generation na enokre ɛyɛ truth Yeshua HaMashiach Jesus of Nazareth any pentimi mfa na asɛm mmɔbra na wɔn say we are in the last days na sɛ obi ayɛ ne kra nkwaje ho adwuma japade a yɛ sɛ ewura odobroni di bae ɛbɛka ho ansɛm sɛ na wote sɛ asɛm no wɔ court ne ɔmo ɛka japade ho asɛm ɛna judge ne sɛ nyɛ japade ho asɛm na even no Mama Akosua Sɛwa akra ɛde ba ho Mama Akosua Sɛwa de ɔse ɔno na ɛyɛ rightful wife to Daddy Charles Kojefosu ɛna judge ne sɛ saa na ɔno wɔte no ɔmfa sɛ yɛnkyɛ japade ɔmfa japade bi ama hɔ enti saa asɛm no wɔn abɔ ato agu sɛ nyɛ japade ho asɛm ne yɛbɛka no for now na ne de yaware no ɛna ɔkyɛn sɛ wɔwɔ no marriage certificate ɛkyerɛ sɛ German yabaya gyina tum so ɔyɛ warefo ya mpa so ɔyɛ warefo no ɔte aware ase ɛna obi aba abɛsɛ na ware by God grace Awurade amanangu ɔte enkwam ya ɔyɛ Mrs. Papa baako pa Nyankopɔn asan ase ahyira so ɛna no document ana ɔsɛ mo nkɔyɛ nie no matumi akɔyɛ de abrɛ court no mipacho Awurade adom bibi bia no ayɛ kama Nso na so odobroni ho nsɛm ne faale nkwa na ne yɛkenkan yɛ. mipacho bia wantie nie Okay. na Mami Akosua de na netwa so no. Mami Akosua de ɔno na di nipa na kɔ enti obi bɛ ba be defend ana so ɔbɛkyerɛ na gyina ɔmo na ɛyɛ saa enti nyɛ sɛ ɔmo hyɛ da so on the 12th of November ɛna mo bɛsan abɛbio sɛ Kristo Yesu maa yɛ na yɛ te asefo asase na tɛkyerɛma da ya bodwimu na mogye di afusane a yɛbɛba 12 na no ɛhyɛ mo nkuran sɛ ebetumi amma wi asɛm yansa na ɛyi da na du because on 12 deɛ na tɛ sɛ bosome na pae mu ano no on the 12 Awurade yɛ adom a yɛbɛba ɛna judge ne sɛ ɔbɛ speed up na wawie case ne ntem ba Mama Akosua Brempoma ɛyɛ Charles Kojefosu me brother Penny Lumba this sister say ɛyɛ ne deɛ ɛnya ade a ɛbɛba so ne ɛbɛba so kyɛ ɔpɛ sɛ yɛhunu nia ekum ne nua no ɛsɛ sɛ yɛyɛ investigation na yɛhum deɛ ekum Charles Kojefosu is on ne kasa 3 days before so ba be free mo no ɛna saa ne nneɛma bebree kwa ya yɛnya informations ne nneɛma a ɔmo yɛ investigation eti yɛ mpɛntɛm ɛmfa no nkɔhyɛ fam abrɛkora yɛ nhwehwɛ mu saa ensɛm no mo di bibi ama prosifo ana mipacho polisifoɔ nsɛm ɛwɔ Germanfoɔ kripofoɔ nsɛm ɛna Ghana so ɛwɔ ɛyɛ kan sɛ headquarters da bɛ na mo reporters asɛm o sa ba me report yɛ ne deɛ ɛwɔ ɔmo nsɛm nti asɛm a yɛ ɔmo investigate deɛ yɛn hyɛ da nka ho asɛm Mami Akosua Sɛwa nsɛm yɛ ne wɔka de kyerɛ court no sɛ
onye sa dan e de ye no to since e be hu enye ma mi akoso asewa e mama akoso abrempoma what the court name there be wadi ka Canada se ono ni nia na ewu ena na chiri ba na ewu enti omma kwai ena wa no ne wofanom ofa ya poku Robert ya poku mama Georgina Jamfi ya lumba de ombonwum no omo nyina by God grace omo ti ase so aviaze enti untimi ntu nsunu ngu nkofa ahai emihim ena de opa de akokotoko no nso yenya na bro ena okuma pem nso a apem beba ena ye sekyerefo ye Hebrewfo ye Jewfo ena ye say ye Kristofo ana agidifo enti pepepe yo ena ye pe enti munya abotre ne nyina ye mompa ye na pepepe yo mra still mo pono ma bie say bia out of court settlement beba na out of court settlements base ye ka say mama akosi ase wa enye eyira na say bia asumdue mbata say oyeyire na bia mbako so aye no oh debi mbati ase of course so obi agitum say mama akosi ase wa eyeyire dia ye de ye kwaye ni ehunu de ekun ye brother Charles Kefu so ye kwaye ni yensi obi akwai ene yen ka say mo obi amayi na se nyesa na mama akosi ase wa ka but say omo beka say onye yire edine ma odi ba court omo ma ni letter say onye yire edine ma odi ba court nyese bia odi ba court abeselum ba yi nyesa na ti dey bi dey say onye yire omo ne say oh so omo samai no omo ma ni letter e chen say even kwa ni so omo di ni din ba so ana favor no mo favor no edine ma odi asem ne be da court that's all fit an ba court okay pacho komo e ko su nyina anya yi no pacho abusuan na e fa etamati ana za abusuan no mo nyina eta abusuan penye oh about 95% eta mama akoso ya se wa afosu achi abusuan fo 95% eta mama akoso ya se wa afosu any ns na afosu achi enti awrade nhyamu nyina may the Lord God Almighty bless you shalom nti abusuan lawyers no na APA bano Kantankese se wote won sakacha asifunu no na wa ma ya ntena se ankasa woto nanantam Okay, ati.
Papa. Na ebusana senta nkese no osi mo ni nkwa so oyi funu no the 6 December to oba ene ebehu onu na dwi na bo adwa no chwa Ira wadaro ma ye emprempre mu ene asemo ekopie mu o kuma se api court ai wo asantemantam yewura kwabia asante kotoko yin na sase so ene centrofo ekopie mu na entam kase bi pie mu ewo ho ai ne ese Lumba sister ede entam no atumu se kwabia asante kotoko yin entam kase atumu se sebi se abusuapanyi ko efafunu no ekosie wa bla onim ne ekum na otu yewura ntam kase a nsentwofo na ye cha this sister no so ebe kan ntam no wada roma say e da be pie mu ewo yewura abubua sebi oni efiewura wada roma e bia na wo kafa tankase no Lumba nuaba ne dia beto me ne nua pan na sama hinani ena ya tubo for se yanko frɛ abusuapan ne mra adwada na me adma no wotwe nti oba ene de beto nanim se ntankase Lumba nuaba na kantankase aguru su no obu ase so ni kwan se efie nyoya on the 6 no oyifunu no na odi nsa so funu kwa ya oto ntankase ya no na ye be hwehwe nyambo adwara yero wada ma emra emse okantam no wie no na na ugina nanim ya odi na chi na wode ntam no ewura ahenkwa wo ya ochi bibia na emu no emse amanye kwan so ehun se otietia ntam so a otifa ntam so a okoye wada roma ntankase de obi antimi ntwi mfa ntankase so ntam no osoro nti no odwane ye no ntam ye ka gu so a sebe aboa kura ebu ntankase aboa de onu ye santini a oye busuapan ye wanwane na ehu osoro di asuma bofo se enkofre no mra Nana wada roma wo be wa ntamkese ye ka mo se ni woni ntamkese ye de ba otumfo santehene ntankase memi gira me wontam me wo kamentam ebu abasantam e de wasire okum ni pantankase akantankase ti eburu eso tankase de eso Se obeso o kire ase o ntankase de prade sa memi say ntankase woni me prade a kire wo kantankase ma memi de boso nti Lumba busuapan wan fa moso na chese minim de ti oba na ebehu Nana how serious is that? serious won tankase ni ntankase de ehu ya kantankase gu so de wuye bia ese ujai na udi ntankase ni niensa na de wo mu no Nana ti da pai na patina se nyambo adwada ya yi bofo se won kwa bu akwa me abu akwa nso kra ya me de ntimi ka che nso mu si abu akwa yin so na omu ko si abusuapan ni no mu ofa ni mra why abusia sa de se abusia amba de na betu ntimi ka se o ma ko so obesi aye nu kra ha na minim nana sama ina mene nana sama hene ena yakosi otumfo aye na we ya ba akiri o ma cho edamase okay nana se dara se eh never mi angasa no mi nim se bibia nkunim bi rebenti no me mo nhye me kete ya se ya ma mi akofia boma kan ntam na pe ena busuapani edwane ye and what do you mean ni hu mi tie ya na o mo kan se bibi sa but na mfa mani anye den ti mu beduru na ho no na se se oh so o mo frɛ no man on frɛ busuapani nti busuapani baba na no mo ho sana matie I don't know anything about it it's sana matie say so o mo frɛ no na o mra ya se ne de kwa koduro ne de ye beka court de no na nso ahemfie nso beka na de nya sa pepepe sa ne ehwehwe eza ahemfie nso aso na bibia pepepe ya bibia ya okay yeah you know me ko me wafa nanso from court to ahemfie de they say na nya de ya central for kran ye ni da we abrochefo e ho nyina say wa bre pa
Baby a bedru won say na won ka bi nche me bo a. Open yi a obre. Open ya obre. Say the mama can say no pass was what they change. Nti yo say di ekire na yehwe sen kunimdie be ye ne dia. No wu ekipra no a. Kunimdie. So it ma betutu ne kire ama no yie pa. So na ne abai enya de boni mu a. Bi se ne yie mu ne nyina ye pe. Nti baby afa biara am say ewiye no me papa beba. Otumfo ntankese abamu die ntankese se maje ho adwenkyerɛ ɛne nimdie kakra kyerɛ sɛ etimi koduru baabi ma ɔpemfo na nkasa timi tena asɛm koro no so mmaya kradofo die ɛbɛyi ye kasa otumfo ntankese dia na so bibia ni santima mu ha emu obisu no ben bibia men no o dia se nti panifo o mu nim de no de se so mo ye mamre na mane fa ho bia o bɛyɛ ma afisen kunimdie ya so bia so abawie we dey say dey we be say that is Dumba ne sama dey am say adwuma pa adwuma Lumba sama adwuma papa ta so mpani ku ase woni bu achi owu ye waso da ehun da oh bebre sa na ya dey no ka kire wo we ne dey yes masa me ni no sama ba kasa gu aso mu a etien banyansa nti nsɛm a waka ho aka kyerɛ wo bi aka ho na ama wani abrɛ na sɛ nti na mintimi ntina so no yakopia me di akyire so sɛ bɛyɛ ndie baba bɛyɛ sɛ bi ko fusu dia person ke beti bɛyɛ sɛ yɛ so nipa adasama de isuba de dinyame no a abuja panye ho yɛ wanwa ho ne ho yɛ wanwa ne ho wanwa e me na ma kyerɛ sɛ ne ho wanwa na sɛ ne ho yɛ bɛyɛ wanwa no ho ye wo yɛ sɛ ya oni ye wo yɛ sɛ nya oni so e penye onya bofra ti e be ja ma wanwa anada bɛ ne hwɛ sɛ ɔde nwom foforo bɛ Lumba sɛ wi yɛ sɛ ti ma de nwom e che kura en odi Lumba nwom bɛ ba foforo bebre ba we dey exclusive o ana aka kyerɛ wo nua no ma hwɛ wo abro kyerɛ sɛ kwajo de ba ne mo ba na me dwom foforo so bebre so ba bedi se bedi bronya de go hu ni ma e ba wow exclusive on all news na nana do makonya me kyerɛ sɛ ɔde nwom foforo kra e ba Lumba de e fa ho abusia ayewe yenwie no na omo a sɛ omo twa nwan etwa nantwie ho kyere omo wa santima mu ha no na ebim na so me kai sɛ odobroni Priscilla enso de na asɛm akodan Accra High Court sɛ Accra High Court resist maame Akosua Sewa from acting sɛ ɔno na kuna if you say Lumba any ni jaye more stories, shocking stories are popping up. Vibe 360 GH. Message say subscribe it for more updates. Medamasi.